sebe ewiase ewo baabia sebe onsese wonni bia wasemusa se wonni bia baabia wo bedru bia sebe se de wonni mdie kodu bia onim die ne nya adwuma wo fom kra mo nipa no ewo dabone anka wo sese be obi awofo ebesra wo mo saa mre ne dura menkwa metebosom dachi masu onka ho because ye wo mo awofo besra wo mo ne ye hwehwe wo Komfo fia we Komfo bana we Komfo adwo we Komfo ho we Komfo Ataa de eboni din na me di bi kra no mo de frɛ me no edi me no menka enwa ne sesebe me ma me ba no pori bag kitwa bi hospital for pori bag kitwa bi amode omunrogum enu bi pe ne kra no ena ne nrompo egu ni nipa du asebe ode ba ya na mekani atare ehye no eni ne duku ebo no ena ode ba gari ama ade sugar ama ede ba ade wanka so obebre 2 cities na 1 city eno wana se me maame aba areho ni adwentwe nti afi kra de chese mama wadane yarefo endi samwa we sha won numa dru me ko sam master no sam Komfo ono so wo sam so wo kwawu ha ono so fa ne nsem kakra ena me papa baako ono de me papa na ye na kom na jamfi owo agran krofon so e fa ono so sem ena dra baba so anu yakra kwa fa she bandra ono so awon so me fa wose data na master ni wo kunu be no ye carpenter ni enya sema ka me ka se papa nyambe tua na ka adabi mi wo ha na me dai me so me dai kapa me dai me so dai na mama e kra me se wo tu kwan na me aseme na me sa ben no ti me aseme se me mpene mane ntu kwan na me so nti dai me na mane teye ti me sorry na me ka che papa se da na me so dai na mama se wo tu kwan so mama na me ka dai na che papa nya na su kwan hini me su se me mama ewu oh mama e buochi Star. Yes, ansani yedi. Yes, ansani yedi.